Famisie, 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 watabanasi. Ena nyumrei medenchiama minu yanum Ghana fo mame ne papa nom. Ena nyumrei medabiara se Awurade a obo ade no okatachi ne aboye ho ban ama yeso ya sebi ye fatabi. Medenchiama me producer one me director managing director a nidinde GM Isaac a oye recording studio se uhia GM a o trema me de telephone number ma number 1 sound engineer me kana makosini sen dia futu na me no oba beche emra mo behunu Bernard bia no anye afutu na oye story Bernard tindi ne ho asem ba na ya asua na de ya afutu o ya brabom otimde asem a yente bi ba na Bernard de aba na ya asua na aya futu enne mene mo be kasafa ma one aware ho wiase a ye baaye no nipa bebrente enoma bi ase nura bi frɛ America na nasɛm a na ɔnem ɔka no mebɛda yɛ mawerɛho na ɛsangya me adwendwene ne aware di nipa ɛkɔ na ɛma edi nipa ɛkɔ mudi ɛyin betim aboaye o ware a ne ya na sɛ o ware a na ɛnyɛ nipa ebetim akase aware ye bibe kase aware eye haw bibe kase manwo ne eye ba bisu osu se onyaba nia onyaba no osu ba nia onyaba ne so a odi areho maame ne papa wiase a ye wonne no abaafo wiase ne ye won kane ne ye maame ne ye papa nom omo hye atare esi omo nanse entini ya from aketesia okata ne husie enti ansa na berima be hia no obedi kan astedi no na one na keka wie no akọ abusuam na one abusuafo akasa kane kura na ansa na bema be ware no ana ba be kwa ware no omo ye introduction wa abusuani mu se awubi ni abusuani mu ba nne eni ho ye hia ba ye fa net se wo hia aponche ewo abontene ba su hia berema ofa ne se akoto haiza koko ewo abontene na okita ni kose na ope koko di aboso sika ama aware aye problem enne wiase asofofo ama aware aye burden ato nipa so sofo nankasa ogina o preach no owo aware problem aware odininya enti osore anopakura obegina platform a public tia o preach ya asena okano onim babia left and right opanyini bitenase na your friend is Samson Awurade Nyankopon hye ne honkom na mra ye be wo no no Awurade se omomfa afen enkanitiwi na ampa Awurade ma ne maame warning ba ne maame di ne mra ne so na mra Samson pie ye no Awurade ka kire Samson se ma onware amanamani ni the word amanamani ni no nipa entiase ma tukwa maba ituri menye koko menye white ani yakase broni koko onye koko oye white people kasa na yekano yakasa nyina asai oye nipa fufuo
nipa kokko ne che na ehye me no one atare ehye me no wontimi nya nipa kokko da apart from boja awurade bo ni wiase no owo na de bia oye ni different awurade nyankopon asem kire se matukwai aba Italia me ye manfrani ewo Europe intimi nware Europe ni esa me ko back to Ghana na me ko ware tuntum. It is my color. O ma sansen wa woni sansen antie dia ne beto sansen awieye no ba ma omututu nani efri na barabom sansen ko aware mienu se munima me kire mo ne sansen ko aware mienu bia ni amwa no second wine no na de sansen ko wuo mu no ba wuo na sansen wuye no nena me ka kire bi se sansen na awie na adwuma wa asase we so enti na ese awurade frɛ no hefa na ese awurade frɛ no na ese ode fa saa kwa ne so by ne ma sansen wuo no ebe ye burden ta na busuafo so o sei kuro ni nyina sansen wuo no o sei kuro no bi ne tu Yesu Kristo ni Judas no na Yesu bewu ni wuo ba Judas pepere ne ho enti awurade si na suntidia ne be na ne so beba no onue enti wa asofo a bi be ware wo wonsam sofo a bi be ware wo wonsam na se aware ne ankoyi a no me da wabara boso. Let me tell the truth for you. Me se sofo a bi be ware wo wonsam aware ne anko be mani yie ana anko ba ni ya me se o cases e wa awurade anim unima me ka tro ne eyemosonfo BENARD ne kasa no munim awurade nyankopon asem enti mo fa ne tra ne mo di ne tra ne mo ano ne tra ne mo ahye ne tra ne fala ene asofofo ko sofo na aware enye me ka asem ya kiro aware enye mpaibo munima me ka kiro se bi ni kunu wo problema oba wonche ne se bompaye ma no se ni kunu ba sesa you have to cancel that person. It is not prayer. I want to say the truth for you. Aware mu asem nyam mpaibo eye cancel na se oye ma no bia na ba na oba be ware berema no sofo no ufiti ya no usiri aware so ba ni maduane ye enkware kora oninye oni nkwara be fa so krokro berema hwe let me tell the truth for you nura anan ne meka se mitre gabi na me yana o ka se mitre na metu se hwe uwo kunu na se ukọ on the badam paniswa don't say any one word return to back dani wani wa ko ni masema baka kire no bra kwabra me ba wo dani ha no ma hu se ma nya wanya hoho enti me ko wo ye free afre me obanyansafo ye bunibe ye nkanasem wo ko to se ukunu ana wo yire ni bigi na abontene a don't say anything to the woman dani wani ba yiwu wadi mani hunu se wahu sister afia enkane me be frɛ ne wakɔ baabi ba me baaye no ma hu sa wo ne bra akwadwogi na honti no me kofie wo ye ready ane wa ba me yekɔ obanyansafo yebuni be yenkana asem onam se wanka hwe ankyere ne ntino oba fia misa ne hwe aware ne begina na se aware ne engina next time no ono ane be kan secret ne nyina fa no ode aguo ba ne wa misa wukunu ne hwere no asem no ahunu se asane ya wo ya na se asane ne de na odko obebo ne dam enne ma ya sori a oda o she jeans trouser she jeans sneaker abo bet be man so order no ona wo jeans ne o bet no one ne yi chop money ma wo nti ade chie no o ko ne akoshia sister adwoa o she mini skirt ne tuguo
na hwene egu abontene ohu ye aye na kono sika na nko odio bebo bra ofie no odi akoma sister afia adi ohu ne ye oyoye ba bi wo ho behia no ode opekunu duku ni siniti so ye kan tete mer ne mpenso no enye de ne modern Ghana no sofu yire hegins sofu no ba be ka kire se wo ba fa atare esi wunanse na boduku wo ti so na oyira ne peme na ye no ne maame ne ye peme na Yesu Kristo ni ka kire se ne yira nya pene ye sofu kanokore it is true of you oyira ne no nya virgin oyira ne di kambo ahyawo ansa na wo kofa no ba ukohia bi on merima mienu anantinti no won kasa ne ho woyire no odi kambo sibra ukofa no woni no da uyusu pada ansa na woni nada ba bi de de ugina public na o preach tia no ushia shay woni wa bontena wo osi tutu nti won ntwene nkowa sori ba woyire no de ukoware no ukowa ne ba wa sori ana ukowa ne kotono no wuni me mema dodo ane omada ana wanko to so gina kwane huntia one wote worokra owompena one wote no wompena pastor wahu ba wa ni secret bidia de woka ukoto ba no aye kom ne de ne tia okobo ahyawo enti paadwuma manenye na tunifo abrante na owensa no awo ye kowinsani wo mane ma wasoro no wabisa ni problem ahunansa how no dane so no wakone nkyene na akobisa ukone nkyene na ubisa no na utunifo a enka asacho medimu besia mama moni nawo ewo nsen na makanum na momfa ho adwene next time hwehwe part 2 na hunu uko YouTube na obo Bernard Asante ewo YouTube anase uko Bernard Asante Facebook ubehia mo Yesu Kristo ho a oti agwam ya wori nyankopon no a obo asase no ono so te na agwam na Yesu Kristo ne lawyer no na abofo ne ye register na Bernard de ye din adwuma me ye interpreter emawo one ne mabe interpreter wo ne no awrade nyankopon se hwehwe Bernard Asante akira kwan na nkwaje be ye wo dia. This is mine. If you need my number, follow me Facebook. If you write me, I will give you my number. I will heal your life. God bless you in this evening. God protect you for this evening. Anything is difficult for your life, God can do for you. In the name of the blood of Jesus. Thank you. Bye. Follow me. Famisie, watabanasi. Famisie, nyame, famisie, watabanasi. I come to the song, it says, Yehowa mabankesi, fa unsakata misu, Jimmy free boni nemu, na famisi.